Mose nwoma ɛtɔ mmienu anaa Exodus tinson. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, mayi wo sɛ m'ananmusini wɔ Farao anim na Aaron ayɛ wo kyeame. Asɛm biara a mɛka akyerɛ wo no, ka kyerɛ Aaron, na ɔno nso nka nkyerɛ Farao sɛ ɔmma Israelfoɔ no kwan na wɔmfiri Misraim. Na nna no mu, mɛma Farao ayɛ akomaden na mayɛ anwanwadeɛ ahodoɔ bebree wɔ Misraim. Anwanwadeɛ ahodoɔ no akyiri, ɔbɛkɔ so ayɛ akomaden ara. Enti mɛtɔre wɔn ase na madi me manfoɔ anim, ayi wɔn afiri asase no so. Na sɛ mekyerɛ me tumi kyerɛ Misraimfoɔ no a, wɔbɛhunu sɛ nokorɛ me Awurade no, na wɔama me nkurɔfoɔ no kwan ama wɔakɔ. Enti Mose ne Aaron yɛɛ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ wɔn no. Ɛberɛ a Mose ne Aaron kɔhyiaa Farao no, na Mose adi mfeɛ 80, ɛnna Aaron nso adi mfeɛ 83. Mose poma dane wɔwɔ. Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, Farao bɛhwehwɛ sɛ mobɛyɛ anwanwadeɛ akyerɛ no ama wɔahunu sɛ nokorɛ Onyankopɔn na wasoma mo. Sɛ obisa saa a, Aaron to no poma no ntwene fam, na ɛbɛdane ɔwɔ. Enti Mose ne Aaron kɔɔ Farao nkyɛn kɔyɛɛ anwanwadeɛ no sɛnea Awurade akyerɛ wɔn no. Aaron too no poma no twenee fam wɔ Farao ne ne nkurɔfoɔ anim ma ɛdanee ɔwɔ. Farao nso frɛɛ n'anyansafoɔ ne ne nkonyaayifoɔ a wɔwɔ Misraim ma wɔn nso bɛyɛ anwanwadeɛ korɔ no ara bi. Wɔn nso, wɔn poma tumi danee ɔwɔ. Nanso Aaron ɔwɔ no memenee wɔn deɛ no. Farao kɔɔ so yɛ akomaden a na ɔmpɛ sɛ ɔtie asɛm a Awurade kaeɛ no. Nsuo dane mogya. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Farao apirim n'akoma enti, ɔbɛkɔ so asi nnipa no kwan sɛ ɔmma wɔnkɔ. Nanso Awurade kaa sɛ, san kɔ Farao nkyɛn anɔpa a ɔrekɔ subɔnten no mu. Kɔgyina asuo no konkɔn so na hyia no wɔ hɔ a wo poma a ɛdane ɔwɔ no kura wɔ. Ka kyerɛ no sɛ, Awurade, Hebrifoɔ Onyankopɔn asan soma me wo nkyɛn sɛ ma nnipa no kwan na wɔnkɔ nkɔsom me wɔ ɛserɛ so. Woayɛ asoɔden. Afei Awurade se, wobɛhunu sɛ mene Awurade no, ɛfiri sɛ, maka akyerɛ Mose sɛ ɔmfa ne poma no mmɔ Nil nsuo no ani, na nsuo no bɛdane mogya. Nsuomunam a wɔwɔ subɔnten no mu nyinaa bɛwuwu ama nsuo no abɔn a Misraimfoɔ no ntumi nom. Afei Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Aaron na wɔmfa ne poma no nkyerɛ nsuo a ɛwɔ Misraim no nyinaa, wɔn asubɔntene, wɔn nsuwa, wɔn atadeɛ ne wɔn nsuo a ɛtaataa hɔ ne nsuo a ɛwɔ fie mu nyinaa so, na ɛbɛdane mogya. Enti Mose ne Aaron yɛɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no. Ɛberɛ a Farao ne ne mpanimfoɔ gyinagyina hɔ rehwɛ wɔn no, Aaron de poma no bɔɔ Nil ani ma asubɔnten no danee mogya. Nsuomunam a wɔwɔ mu nyinaa wuwuiɛ ma nsuo no bɔnee enti, na Misraimfoɔ no ntumi nnom. Misraim asase so nyinaa danee mogya. Nkonyaayifoɔ a wɔwɔ Misraim nso nam wɔn nkonyaayie so ma nsuo danee mogya enti, Farao kɔɔ so pirim n'akoma a na ɔntie asɛm a Awurade aka akyerɛ Mose ne Aaron sɛ wɔnka nkyerɛ no no. Ɔsane kɔɔ n'ahemfie a hwee ampu so no. Misraimfoɔ no tutuu nsubura wɔ asubɔnten no konkɔn so sɛdeɛ wɔbɛnya nsuo anom, ɛfiri sɛ na wɔntumi nsa nsuo wɔ asubɔnten no mu. Asubɔnten a ɛdanee mogya no dii nnawɔtwe. Mose nwoma ɛtɔ mmienu anaa Exodus tinwɔtwe. Mpɔtorɔ bebree ba. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kɔ Farao nkyɛn hɔ bio na kɔka kyerɛ no sɛ, Awurade se, ma me nkurɔfoɔ no kwan na wɔnkɔsom me. Sɛ woampene so amma woankɔ a, mɛma mpɔtorɔ abɛhyɛ asase no so ma. Wɔbɛyɛ asubɔnten Nil ma, na wɔabɛhyɛ mo afie mu ma, na wɔakɔ mo nnipa mu, na afoforɔ akɔ mo mpa so. Mpɔtorɔ bɛhyɛ afie biara a ɛwɔ Misraim no mu ma. Wɔbɛhyɛ mo mfononoo ne deɛ mode fɔtɔ asikyiresiam egu mu nyinaa ma, na mpɔtorɔ no bɛbu afa mo so. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Aaron na ɔmfa poma no nkyerɛ asubɔntene, nsuwa ne atadeɛ a ɛwɔ Misraim nyinaa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a,
mpɔtorɔ bɛbu so wɔ ɔman no afanan nyinaa. Aaron yɛɛ saa ma mpɔtorɔ bɛhyɛɛ ɔman no mu nyinaa ma tɔ. Nanso nkonyaayifoɔ no nso yɛɛ saa ma mpɔtorɔ baa asase no so. Afei Farao ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, “Monkɔsrɛ Awurade na wɔnyi mpɔtorɔ no mfiri asase yi so, na mɛma mo nkurɔfoɔ no kwan na wɔakɔbɔ no afɔdeɛ.” Mose nso ka kyerɛɛ no sɛ, “Kyerɛ me ɛberɛ ko a wopɛ sɛ wɔkɔ. Me nso mɛbɔ ho mpaeɛ ama mpɔtorɔ no nyinaa awuwu wɔ baabiara wɔ ɛberɛ a wobɛhyɛ me no mu, na aka asubɔnten no mu mpɔtorɔ no nko ara.” Farao kaa sɛ, “Monyɛ no ɔkyena nko ara.” Mose buaa sɛ, “Mate, ɛbɛba mu sɛdeɛ waka no, na ama woahunu sɛ obiara nni hɔ sɛ Awurade, yɛn Onyankopɔn no nko ara. Mpɔtorɔ no nyinaa bɛwuwu ma aka wɔn a wɔwɔ asubɔnten no mu.” Mose ne Aaron firi Farao anim kɔeɛ. Mose kɔsrɛɛ Awurade sɛ ɔnyi mponkyerɛne a ɔde wɔn abɛgu Farao so no. Awurade tiee Mose nkotosrɛ no. Mponkyerɛne wuwu hyɛɛ ɔman no mu ne efie mu ma tɔ. Wɔboaboaa mponkyerɛne a wɔawuwuo no ano akuo akɛseɛ ma ɔman no mu bɔne yie. Nanso Farao hunuu sɛ mponkyerɛne no kɔ no, ɔsane pirim n'akoma bio enti wamma nnipa no ankɔ sɛdeɛ Awurade aka ato hɔ no. Mfuturo dane ntontom. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, “Ka kyerɛ Aaron na ɔmfa ne poma no mmɔ mfuturo, na ɛbɛdane ntontom ahyɛ Misraim asase no so ma tɔ.” Enti Mose ne Aaron yɛɛ deɛ Onyankopɔn hyɛɛ wɔn no maa ntontom bɛhyɛɛ ɔman no mu ne mu nnipa ne wɔn nyɛmmoa so ma tɔ. Nkonyaayifoɔ no pɛɛ sɛ wɔn nso de wɔn nyankomadeɛ yɛ saa ara, nanso wɔantumi. Nkonyaayifoɔ no kyerɛɛ Farao sɛ, “Yei deɛ Onyankopɔn nsa wɔ mu.” Nanso Farao pirim n'akoma enti wantie wɔn sɛdeɛ Awurade aka ato hɔ no. Nwansena ba manyamanya. Afei Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, “Sɔre anɔpatutuutu kɔhyia Farao, na sɛ ɔrebɛdware asubɔnten no mu a, woaka akyerɛ no sɛ, Awurade se, ma me nkurɔfoɔ nkɔsom me. Na sɛ wantie a, mɛma nwansena agye Misraim afa. Mo afie mu ne nsase no nyinaa bɛyɛ nwansena manyamanya. Na nsonsonoeɛ kɛseɛ bɛda ɛha ne Gosen asase a Israelfoɔ no te so no ntam, ɛfiri sɛ nwansena biara nkɔ hɔ. Na ɛbɛma woahunu sɛ, me Awurade, mewɔ tumi wɔ Misraim asase yi so. Na mɛma wo nkurɔfoɔ ho ada nso afiri me nkurɔfoɔ ho. Ɔkyena nko ara asɛm a maka yi nyinaa bɛba mu.” Awurade yɛɛ deɛ ɔkaeɛ no. Enti nwansena bɛbu faa ɔman no so maa ebi kɔhyɛɛ Farao ahemfie ne Misraim afie nyinaa mu ma tɔ. Farao hunuu saa no, ntɛm ara ɔfrɛɛ Mose ne Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ, “Ɛyɛ, monkɔbɔ afɔdeɛ ma mo Onyankopɔn. Nanso mommɔ saa afɔdeɛ no wɔ ɔman yi ara mu. Monnkɔ ɛserɛ so.” Nanso Mose kaa sɛ, “Saa deɛ ɛnyɛ yie. Yɛn afɔdeɛ a yɛbɔ ma Awurade yɛn Onyankopɔn no yɛ Misraimfoɔ akyiwadeɛ. Enti sɛ yɛbɔ saa afɔdeɛ no wɔ ha a, wɔbɛkum yɛn. Ɛyɛ sɛ yɛtu nnansa kwan kɔ ɛserɛ so na yɛkɔbɔ afɔdeɛ ma Awurade yɛn Onyankopɔn sɛdeɛ wakyerɛ yɛn sɛ yɛnyɛ no.” Farao kaa sɛ, “Ɛyɛ, mɛma mo kwan akɔ ɛserɛ no so akɔbɔ afɔdeɛ, na mmom, monnkɔ akyiri. Monka mo ho na monkɔkoto nsrɛ Awurade, mo Onyankopɔn ma me.” Mose kaa sɛ, “Sɛ mefiri ha pɛ a, mɛbɔ Awurade mpaeɛ, na ɔkyena nwansena bebree no aso bɛtɔre wɔ wo mpanimfoɔ ne wo nkurɔfoɔ mu. Nanso merebɔ ɔkɔkɔ sɛ, hwɛ na woanhyɛ bɔ sɛ wobɛma nnipa no akɔ, na akyire yi woasesa w'adwene.” Enti Mose firii Farao nkyɛn kɔsrɛ Awurade sɛ ɔntɔre nwansena no nyinaa ase. Na Awurade yɛɛ Mose bisadeɛ no, tɔre nwansena no nyinaa ase. Nanso Farao san pirim n'akoma enti wamma nnipa no ankɔ. Mose nwoma a ɛtɔ so 2 anaa Exodus tinkron. Ɛnyɛmmoa wuo. Awurade hyɛɛ Mose sɛ, “San kɔ Farao nkyɛn na kɔka kyerɛ no sɛ, Awurade a ɔyɛ Hebrifoɔ Onyankopɔn no pɛ sɛ wobɛma ne nkurɔfoɔ akɔbɔ afɔdeɛ ama no. Sɛ woampene a,
Awurade tumi mu, ɔyaredɔm bɛba abɛkum mo apɔnkɔ, mo mfunumu, mo nyoma, mo anantwie, mo nnwan ne mo mpɔnkye nyinaa. Nanso, Awurade de nsonsonoeɛ bɛto Israelfoɔ mmoa ne Misraimfoɔ mmoa ntam. Israelfoɔ mmoa deɛ, ɔbaako mpo nwu. Awurade ahyɛ berɛ pɔtee a ɔde ɔyaredɔm no bɛba. Ɔkaa sɛ adeɛ kye a, ɔbɛma ɔyaredɔm no aba asase no so. Na ɛbaa saa. Adeɛ kyeeɛ no, nyɛmmoa a wɔwɔ Misraim no hyɛɛ aseɛ wuwuiɛ. Nanso Israelman mu deɛ, ayɛmmoa baako mpo koraa anyare. Farao somaa nnipa kɔɔ Israel kɔhwɛɛ sɛ ampa ara ɛhɔ nyɛmmoa no bi anwu koraa anaa. Nnipa no bɛbɔɔ Farao amanneɛ sɛ Israelfoɔ nyɛmmoa baako mpo koraa anwu. Nanso n'adwene ansesa. Wɔamma nnipa no ankɔ. Enti Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, monkɔsa nso mfiri fononoo mu. Na Mose ntom pete ewiem wɔ Farao anim. Na ɛbɛbɔ apete Misraim asase so nyinaa sɛ mfuturo ama mpɔmpɔnini asisi nnipa ne mmoa a wɔwɔ ɔman no mu nyinaa. Enti wɔkɔsaa nso firi fononoo mu de kɔɔ Farao anim. Na ɔrehwɛ no, Mose to petee ewiem na ɛdanee mpɔmpɔnini sisii nnipa ne mmoa a wɔwɔ Misraim nyinaa. Ɛbaa saa no, nkonyaayifoɔ no antumi ne Mose ani asie, ɛfiri sɛ na mpɔmpɔnini no bi asisi wɔn nyinaa. Nanso Farao pirim n'akoma a, enti wantie asɛm a Awurade nam Mose so ka kyerɛɛ no no. Asukɔtwe a Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, sɔre kɔ Farao nkyɛn anɔpahema na kɔka kyerɛ no sɛ, Hebrifoɔ Awurade Onyankopɔn no se, ma me nkurɔfoɔ nkɔsom me. Afei deɛ, mede ɔhaw na ɛbɛto mo so, na ɛno na ɛbɛma wo ne w'adwumayɛfoɔ, Misraimfoɔ nyinaa ahunu sɛ, Onyankopɔn biara nni asase yi so ka me ho. Sɛ mepɛ sɛ anka metɔre mo nyinaa ase a, anka mede ɔyaredɔm bɛkum mo nyinaa. Nanso, manyɛ no saa, ɛfiri sɛ, na mepɛ sɛ meda me tumi adi wɔ ewiase afanan nyinaa. Woayɛ kyɛnkyerɛn wɔ me nkurɔfoɔ so a ɛno enti woma wɔnkɔ. Ɔkyena saa berɛ yi ara mu, mɛma asukɔtweaa a ano yɛ den a ebi ntɔɔ Misraim mu da atɔ. Ntɛm, monka mo anantwie a mode wɔn kɔ adidi no mmra fie, ɛfiri sɛ asukɔtweaa no bɛkunkum nnipa ne mmoa a wɔbɛka wiram no nyinaa. Misraimfoɔ a asɛm no bɔɔ wɔn hu no de wɔn anantwie ne wɔn asomfoɔ nyinaa baa fie. Na wɔn a wɔammu Awurade asɛm a wɔkaeɛ no gyaa wɔn anantwie ne wɔn asomfoɔ wɔ wiram ma asukɔtweaa no kaa wɔn. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wo nsa kyerɛ soro na ma ampariboɔ no ntɔ ngu nnipa, mmoa ne nnua a ɛwɔ Misraim nyinaa so. Enti Mose de ne nsa kyerɛɛ ewiem maa Awurade maa ayerɛmo ne aprannaa dwidwaeɛ. Na ɛyɛ asɛm a ɛyɛ hu yie, ɛfiri sɛ, ɛberɛ a wɔkyekyeree Misraim kɔsi saa berɛ no, na aprannaa mpaapae saa da. Misraim man sɛee pasaa. Biribiara a ɛkaa wiram, sɛ yɛ nnipa anaa mmoa no, wɔn nyinaa wuwuiɛ. Nnua nso bubuiɛ maa afudeɛ sɛeɛ. Baabi a ampariboɔ no antɔ wɔ ɔman no mu no yɛ Gerson asase so a na Israelfoɔ no te hɔ. Afei Farao soma ma wɔkɔfrɛɛ Mose ne Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ, afei deɛ, mahunu me mfomsoɔ. Awurade di bem, na me ne me nkurɔfoɔ ayɛ bɔne ama atra so. Monsrɛ Awurade ma me, na ɔmma aprannaa ne ampariboɔ dodoɔ yi to ntwa, na mɛma mo akɔ ntɛm so. Mose kaa sɛ, sɛ mefiri kuropɔn yi mu ara pɛ a, mɛma me nsa so abɔ Awurade mpaeɛ na aprannaa ne ampariboɔ no agyae. Yei bɛma mo ahunu sɛ Awurade na asase nyinaa hyɛ ne nsa. Nanso menim yie sɛ, wo ne wo mpanimfoɔ deɛ, yeinom nyinaa akyiri no, mobɛpiri mo akoma. Aprannaa no sɛee wɔn ayuo ne wɔn asaawa a na ɛso aba no nyinaa. Nanso atokoɔ ne aburoo deɛ, ansɛe, ɛfiri sɛ, na ɛmfifiriiɛ. Enti Mose firii Farao anim wɔ kuro no mu, maa ne nsa so kyerɛɛ Awurade maa aprannaa no ne asukɔtweaa no ne osuo no gyaee tɔ. Farao ne ne mpanimfoɔ hunuu sɛ biribiara yɛ yie wɔ hɔ no, wɔkɔɔ so pirim wɔn akoma yɛɛ bɔne de buu ɛbɔ a wɔhyɛɛ Awurade no so.
Enti Farao amma nkurɔfoɔ no ankɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ ho nkɔm kyerɛɛ Mose no. Mose nwoma ɛtɔ so 2 anaa Exodus ɛtidu. Ntutummɛ dɔm haw. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, “Sane kɔ Farao nkyɛn na kɔbisa no deɛ mahyɛ sɛ ɔnyɛ mma mo no. Nanso, mapirim ɔne ne mpanimfoɔ nyinaa akoma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi ayɛ anwanwadeɛ bebree akyerɛ wɔn ama wɔahunu me tumi. Na ɛnam so ma woatumi aka anwanwadeɛ a mayɛ wɔ Misraim asase so no akyerɛ wo mma ne wo mma nananom. Ka sɛdeɛ memaa Misraimfoɔ no yɛɛ wɔn adeɛ sɛ nkwaseafoɔ wɔ m'anim no ɛne sɛdeɛ memaa wɔhunuu sɛ mene Awurade no kyerɛ wɔn.” Enti Mose ne Aaron kɔhunuu Farao ka kyerɛɛ no sɛ, “Awurade a wɔyɛ Hebrifoɔ Onyankopɔn se, mimmisa wo sɛ, na dodoɔ sɛn na wopɛ sɛ wode bu me animtia? Ma me nkurɔfoɔ nkɔ na wɔnkɔsom me. Na sɛ woamma wɔn ankɔ a, ɔkyena nko ara mɛma ntutummɛ aba w'asase yi so. Wɔbɛkata asase no ani nyinaa, na wɔbɛsɛe biribiara a ɛkaeɛ a asukɔtweaa a ɛtɔeɛ no ansɛe no no nyinaa a wiram nnua nyinaa ka ho. Mmoa no bɛhyɛ w'ahemfie hɔ, wo mpanimfoɔ afie mu, ne Misraimfoɔ afie nyinaa matɔ. Ɛbɛyɛ ɔhaw a ɛfiri berɛ a mo agyanom bɛtena asase yi so de bɛsi nnɛ no, ebi nsii saa da.” Na Mose firi Farao anim kɔeɛ. Afei mpanimfoɔ a wɔwɔ Farao asɛnniiɛ no bisaa no sɛ, “Nkɔsi da bɛn na wobɛma saa ɔbarima yi afa yɛn nnommum? Wohunu sɛ Misraim nyinaa adane amamfo? Ma nnipa no kwan na wɔnkɔsom Awurade wɔn Onyankopɔn.” Enti wɔsane de Mose ne Aaron baa Farao anim bio bisaa Farao ɛkwan. Farao kaa sɛ, “Ɛyɛ, monkɔsom Awurade, mo Onyankopɔn no. Na ɛhefoɔ na mo ne wɔn bɛkɔ?” Mose buaa Farao sɛ, “Yɛde mmɔfra ne mpanin, yɛn mmammarima ne yɛn mmammaa, yɛn nnwan ne yɛn anantwie na ɛbɛkɔ. Yɛde yɛn agyapadeɛ nyinaa na ɛbɛtu saa kwan no, ɛfiri sɛ, ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa kɔ Awurade afahyɛ no.” Farao de abufuo buaa sɛ, “Sɛ mɛma mo de mmɔfra nketewa yi akɔ a, ɛnneɛ Awurade ankasa nka mo ho. Mahunu sɛ mowɔ adwemmɔne. Ɛnsɛ sɛ ba saa. Mo mmarima no, monkɔsom Awurade, ɛfiri sɛ, ɛno na mobisaa me.” Farao pamoo wɔn firii n'ahemfie hɔ. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, “Trɛ wo nsa wɔ Misraim so na ntutummɛ bɛkata asase no nyinaa so, na wɔnni biribiara a asukɔtweaa no ansɛe no no.” Enti Mose maa ne poma so kyerɛɛ Misraim asase so maa Awurade bɔ mframa bi firi apueeɛ fam awia ne anadwo. Adeɛ kyeeɛ no, na apueeɛ mframa no de ntutummɛ no abɛgu asase no so nyinaa. Ntutummɛ no kataa Misraim asase no so mmaa nyinaa. Misraim abakɔsɛm kyerɛ sɛ, ntutummɛ mmaa ɔman no mu saa da, na ebi nso mma saa bio. Mmoa no kataa asase ani nyinaa ma wɔsii owia ani. Enti wɔmaa esum duruu asase no so. Wɔwii biribiara a asukɔtweaa no ansɛe no no, biribiara a ɛyɛ ahahammono anka, sɛ ɛyɛ dua anaa afifideɛ a ɛwɔ ɔman no mu baabiara no. Ntɛm ara na Farao tuu abɔfoɔ kɔfrɛɛ Mose ne Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ, “Mayɛ bɔne atia Awurade mo Onyankopɔn no ne mo nyinaa. Me nkotosrɛ a ɛdi akyire nie. Momfa saa bɔne no nkyɛ me, na monsrɛ Awurade, mo Onyankopɔn sɛ ɔnyi owuo yi mfiri yɛn so.” Enti Mose firi Farao anim kɔsrɛɛ Awurade. Awurade bɔɔ atɔeɛ fam mframa denden bi ma ɛpiaa ntutummɛ no nyinaa kɔguu Ɛpo Kɔkɔɔ no mu, a anka baako pɛ koraa wɔ Misraim asase no so. Nanso Awurade pirim Farao akoma enti wamma Israelfoɔ no ankɔ. Esum kabiiduru. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, “Tene wo nsa kyerɛ ɔsoro ma esum kabii mmɛduru Misraim asase so.” Enti Mose tenee ne nsa hwɛɛ soro ma esum kabii bɛduruu Misraim asase no so nnansa. Esum no duruu saa no, na obiara ntumi ntu ne nan. Nanso Israelfoɔ no deɛ, na deɛ wɔte hɔ yɛ hann. Farao frɛɛ Mose ka kyerɛɛ no sɛ, “Kɔ na kɔsom Awurade. Wobɛtumi de wo mma aka wo ho akɔ. Nanso wo nnwan ne w'anantwie no deɛ,
ma wɔnka ha. Nanso Mose buaa sɛ, “Dabi, ɛsɛ sɛ yɛde yɛn nnwan ne yɛn anantwie kɔ na yɛde wɔn mu bi kɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ma Awurade yɛn Onyankopɔn. Aboa tɔte koraa yɛnnya wɔ ha, ɛfiri sɛ, yɛbɔ Awurade yɛn Onyankopɔn no afɔdeɛ. Yɛnnim deɛ ɔbɛpɛ gye sɛ yɛduru hɔ.” Nanso Awurade pirim Farao akoma enti wamma wɔn ankɔ. Farao teateaa Mose sɛ, “Firi ha kɔ ntɛm, ma menhunu wo ha bio. Ɛda a wobɛba ha bio no, wobɛwu.” Mose buaa sɛ, “Ɛyɛ, menhunu bio.”